Right, abusia for me chia obia e mo obia kwaba e de by Grace TV so me say twedi ampo nyanko pa adom abusia obia ho ye me stress obe kan ho na wa like na wa comment na wa share ama afoforo so enya bi ahwe me nim say obe enti nyame sure abusia na onye so akoma so de e mfa ma ye say share biem na ene ye ba twen komo kakra ni nyina ne say sa bia ma na o ka say gamanche ne ne mpanyfo me check Kentucky take kuchuru ɔne ne mpanyimfo de krata akoma Okuapemhene ye na wose ade akosi akufu sɛ nkuro bi opɛ so ɔkɔso no ɛma ɔnkɔso ɛbɛyɛ anka onhodi ɔmo ɔnkɔ na ade nti kwa na akɔba ne sa ye de mu ntiri mu animu amane ɛbɔ ɛbɛso me di de kwabena wuso ha ɛyɛ by Grace TV ni na ne sɛ on sɛ ɔba ye man Ghana ha ye we a da bia di Chieftaincy ho nkɔmɔ with the exception of Asantehene na ye wo sabio yera Asantehene ya ɔda yi na ye so na afei waba Paramount Chiefs afei waba divisional chiefs Paramount Chiefs no ne Omanhene afei no waba divisional chiefs Omanhene no brempon na waba odikro and as a sub-divisional chiefs and afei chiefs as recognized by law oko the Chieftaincy Act mu ati na oya so the Asantehene and Paramount Chiefs ye kom mia enya Asante a na senka Asanteman ho a ɛhɔ no the apex of the traditional authority oko sam mia na Omanhene na da Omanhene na no ofi Omanhene a Paramount Chief na waba Obrempon and as a divisional chief. If you Obrempon na divisional chief and about sub-divisional chief, or na ye dikro for ewo my hodo ya aka na also ko Okuapemhene mu a minus yi said ye Ghana akan man bi asiti no ye wo bonkum ye wo nifa ye wo kontri ye wo akwamu ye wo chidom jase adonten ene ade na sabri ye na Okuapemhene wura oboni beka se wa sha ase with a familiarization tour ya otum pasako enkura ka Okuapemhene nyina ho na wakodwendwen ne man puntu se be obebo na ma Okuapemhene atumpon enti wa sha ase be bi wa nifa na wa ye nifa edwabo na akosia na ma nifa feko nyina mu na wo mo adwendwen Okuapemhene puntu benkum na akosia wo mo na wo adwendwen Okuapemhene puntu ne nkan ko se be bebo ama asundwe aba na no na adu se ye na Okuapemhene wura ebeko na no mo e ka feko adontin feko ewo Okuapemhene no makosia na Odobroni beka so akɔ hidden chrome familiarization tour na fe wa hede ekoso ene nyuma na se nyuma betimi aya aboa ama mpuntu aba na bi da beto odwa se ene afe china ene na odo e kan wo bekɔ nkuro bi e kan adontin feko ho no ana krata free eye Paramount 2 gamancha himfie aba ya krata free gamancha himfie ba o twede komai na Okuapemhene wura Okuapemhene ya asem wo kina na se nkuro bi a ono na gamancha na tsenkonya enya ne nte yese ya na Okuapemhene wura ebekoso no ebe ya enka ema wonko sankro no so na wachechim di nti a ense se wokɔ sankro no so ezan so hu ne se sankro nyina aka gamancha eman no ho na enka Okuapemhene ho ye ndi we se de bi emedi mu kowo na ye nti ase so without wasting much time let's go into the details of krata gamancha ne mpanyufo elders and atwe ye odi akoma ye na Okuapemhene wura na fe ye bebusa da bia busuya ya me se da nim enkronkro do akansa de omo Chieftaincy system ni sitie te say ya Asantehene kakra ye mpanyufo da o ma ye nim no it is a wo hwe na on the history behind sa ensensem ni a ne de ntie bi akrata bi kwase aba na o ma ya tiase na bia ya so bisa se nkro no e bi wo Eastern region and e bi nso wo Greater Accra region ya na Okuapemhene che se e kan donten efeko ho there's gamancha che se sa nkro no da bi e ka ono na ye ne dia entima Okuapemhene enkoso with the familiarization tour sanse say be beboa na ma so bi ni odo ye wo gamanche na say gamashi manche and afei ye Okuapemhene ntamti osrese ni kwanse bibia besai no na enkofo ha ne amane bia e manti krata no ene da FDN no so no to hear so say Paramount 2 ti sanete afei letter no more reference and that one o twa krata enrada 28th July 2026 ne nyame adom sentwe for insaka bia ye de suma mansan krata ye de ofidi esu but you can say otwede koma o si ade ekosi ekufu ya otoso emiensa on na ye Okuapemhene is Okuapemhene na wura no ono ene ye Okuapemhene na himfie na na ye mo Okuapemhene na ahinkru ye Okuapem ekropon na otwe krata na o se o chechim de nti ni kwan so kosanko so today into your boss ni go through kakra o say your royal highness proposed familiarization tour of the following gatams. It's not say omo ka che ya na gamancha ne mpanyfo ne ka say omo ka che na Okuapemhene wura say wo omo nya ne nte ye say opese okọ ensahwe
ewo nkronkro bi so ya omo de omo ka kire ga eye Akuapem&Ga say se nkro no eye ga manche eman ni bia na se ka eye ga man eye ka ga eman no ho nkro no baako ene Twinto afi no ye baako de etoso biem eye Edusa de etoso biem eye Lateman de etoso biem eye Ankwa Dobro and afi de etoso biem ye Dademan afi de etoso biem ye Nsumia menya dini na de acheme won se ba bia me we ne ho ndie na me se da nim se muso bodini ye ba do betimi afre no correct me why madaroma ba ko e kan biem eye Papase na se bo chese familiarization to a omonya ntie se Okuapem&Ga beko eye o sha se endra 28th of July and then so beko bi na nyame adoma de 30th so beko bi no ebe ya I de yen continue go through the ntie de o kan say customary greetings from His Royal Majesty Kentucky Tekochuru II, Gamanche, and President of the Ga Traditional Council, the accredited kingmakers and elders of the Ga Paramount Stool, to your Royal Highness and your Royal Family. To the kind chai, say, or the Chiasonko, Efria, Gamanche, or Kentucky Tekochuru, Tosumino, and Afe, Natsam Kuyana, anyone here, a kebi womb to any signal Gamanche, mine munasa Gamashi minum, Egna, Eddie, Emma, Yedana Okuapem&Ga. And Akuapem&Ga and after what was not say, I have been instructed by Ni Mayor of the Ga State to inform your Royal Highness that it has come to their notice that your Royal Highness would go on a familiarization tour to the following Ga towns and villages, namely, just almost one in TSA. Or more Gamanche, Ahimfi, Gamashima, one in TSA. In an Okuapem&Ga. A per se or consashe. Nansashe ya person ko nkura okoso no omo de omo ni se eye wo omo ga mashi for ya ga manche dawa no ga mashi manche omo na omo dia e no mo ya ntie se a omo nkuro ye omo dia no ohini person ko familiarization tour e wo so on say normally no the thing say bianca se kuro no nya wo dia na wo person okoso a ene die no de nkra koma oman he na wo se we bia person obo ne kuro mu a ne bi oman nkra tu na sen kwani bi no ma ba be siawo na bibia ya asmedwe. But we know the thing say the yin yan ntie no omo che say na Akuapem&Ga che say yin nkuro ye kane man no e na e kana don tin aman bi a na say nkuro ni bi e kana don tin feko no e na ja okọ akoso na de hye na wahwe no mabodwa say be ya betum pon na say nche no be ye odwira enfihia be say ye nyanti no bibia be ko sa e no na gama nche so na mpanyufo tweka te ko Akuapem&Ga omo che say da bi sa nkuro no ye opeso obas no enye Okuapem&Ga nkuro ni mum eye wo mo gama shi manche omo na sanko ni na ayo mo dia enti nko no bi ena obobo so no ya wo chere say eye Ga towns and villages idi kan eye Twinto de etoso eye Edusa de etoso biem eye Lateman de etoso eye Ankwa Dobro de etoso biem ye Dademan afi de etoso biem eye Nsumia ena de etoso ebiem eye Papase na woni bibi sanko ebi awo Eastern region and ebi so Greater Accra and Krampumpunyi Mantam no enti wo hwe krobi di se Chinto ya o ka ho asem ya de atenze won sa wo ma do ogere mansin no esen sa wo ma do ogere so de Eastern region na wo ana fe Nsumia so de nya ntenze no so wo nsawam adogere eman no mu e wo Eastern region afi Lateman no so report ya gada ne se no so wo nsawam adogere man and so wo adogere mansin no mu e wo the Eastern region afi yes nzankoi Chinto Nsumia Lateman eno de wo ensawoma do ogire man no afei yekọ nkro no bi aka se Edusa ena afei Papase ene Dademan a eno nso report aga dan se e Ga West mention wo Greater Accra region and Krampumpunyi Mantam no enti first of all that one chere se there bi se nkro no obobo so a e wo ensawoma do ogire mention mu e wo Eastern region no eye ewomza akodi Mantam from which is the Eastern region there nanso eye enkran kuro anase ye womo gafo womo kuro ya bakosem ene ade nyina di ho adanse ye se womo gafo womo ena kuro no ye womo dia enti sabi eni kwanse ana Akuapem&Ga ekoso sanse ye womo dia ena kuro no bi nso ho a e wo Ga West mensin no mu e wo enkran Krampumpunyi Mantam no mu but na Akuapem&Ga che se eka se de yinya ntie no eka na don tin fekuo ye nti okọ sasa wo nyina na nna gamashi manche so da bi sanko no e ka ne man ho tini kwanse na ekọ ho no ti be ya na sa nsahwe na opeso okọ no e ma wonko nti le yento aso nti o chere nyina wie no oka no say
In view of the above information, we would be grateful if your Royal Highness would not tour the above mentioned towns and villages. To say, ɛnam nti a wɔn nyɛ asese na bɛbɛkɔ so nti no wɔn deɛ nka wɔn srɛ yɛ nana Okuapemhene sɛ adeɛ kɔsi akufo yɛ ɔtɔ so mmiɛnsa sɛ anka ne die ne ahobrɛaseɛ kwan so wɔn ani bɛgye wɔn gam nana gama nkyɛn na sɛ nkunya se wɔn ani bɛgye wɔn ani nso bɛsɔ sɛ kɔba sɛ yɛ nana Okuapemhene wankɔ nsrahwɛ ɛwɔ saa nkuro a yɛabɔ ɔbɔ so yi a ɛyɛ Chinto, Adusa, Lateman, Ankwadobro, Dademan, Nsumia ɛna afei papa ase wankɔ nsrahwɛ wɔ saa nkuro yi so nkuro yi binom akɔdi nsawɔmɔdo ɔgye mansin no mu na ebi nso ɔga west mansin no mu te bi wɔ eastern region ɛna ebi nso ɛwɔ the greater Accra region. Na afei na ɔto aso na ɔkyerɛ sɛ your royal highness, due to the long-standing cordial relationship existing between the Paramount stool and the Okuapem stool, will be most grateful if the above information is acted upon for the sake of peace. Nti wo na ɔkyerɛ sɛ deɛ nti a ɔmo srɛ sɛ ɛma yɛ nana Okuapemhene ɛma wɔn nkɔ saa nsrahwɛ wɔ saa nkuro yi na aso ne sɛ ɔmo nim sɛ abakɔsɛm mu ɛyɛ Gamashi Mantse, which is Gamanche. Ɔmo akunya kɛseɛ no ɛna afei Okuapemhene ɛyɛ Okuapem so akunya kɛseɛ no ɛnuadɔ soronko wɔ ɔmo ntɛm ayɔnkofa soronko paa ɛna ɛwɔ ɔmo ntɛm yɛ anyɛ nɛ na ɛbɛhyɛ aseɛ na mmom ayɔnkofa soronko a awɔ hɔ a mfie bebree nie firi adebɔ ahyɛ aseɛ ɛna ayɔnkofa soronko a bɛwɔ ɔmo ntɛm abɛpem dɛ nti ɛnam saa ayɔnkofa ɛwɔ ɔmo ntɛm na ɔmo mpɛ sɛ biribiara bɛsɛe saa ayɔnkofa no nti ka ɔmo ani bɛgye yie sɛ ɛkɔba sɛ yɛ nana ɛyɛ Okuapemhene wankɔ nsrahwɛ ɛwɔ saa nkuro no so a na afei nyɛ no nko a ɔmo sɛ we will be most grateful if the above information is acted upon for the sake of peace. Nti afei ɔmo san srɛ sɛ ɛnam sɛ aman yi mmienu ɔmo nyinaa ka bom na ɔmo ɛyɛ ɔdɔ soronko wɔ ɔmo ntɛm ayɔnkofa soronko wɔ ɔmo ntɛm ti no ɛbɛyɛ a nkama nana ɛnkɔ saa nkuro yi a yɛka wɔn asɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa na nkama asomdwie aba for the sake of peace nti ɛma nana ɛntu anamɔ ɛnkɔ saa nkuro yɛ ɔmo abɔ so yi ɛso sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa na ama asomdwie aba na owie na ɔsa akadi akyerɛ na Okuapemhene sɛ ni may look forward to your cooperation in such matters ti ɔmo sɛ ɔmo aka akyerɛ sɛ nka mo nkɔ ne di ne abrasɛ kwan sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa ama asomdwie aba na bɛma ɔdɔ ɛwɔ ɔmo ntɛm na kɔ so awɔ deɛ nso ɔmo sɛ aka akyerɛ na Okuapemhene sɛ ɔmo bɛpɛ sɛ wi a biribiara na ɔpɛ sɛ ɔno nananom yɛ ɛwɔ nkraman mu Gamanche ne mpanyinfoɔ twetwe nkɔmɔ tu anamɔ bi na wɔn nyinaa tumi kɔ benkum na ɛboa ama asomdwie ba their doors are open ɔmo ayɛ crowd sɛ ɔmo tumi atu anamɔ atwetwe nkɔmɔ bi yɛ sɛ fata na ɛtumi aboa ama mpuntuo ɛtumi aboa ama asomdwie ɛne ɔdɔ soronko aba ɛno nso yɛ nsɛm no bi ɔde ato dwa ɛwɔ ne krataa mu nti owie na ɔda ase sɛ thank you your royal highness and the Akuapem royal family nti owie na ɔda ase na wɔda yɛ nana Okuapemhene ase na wasan so ada ɛyɛ adehye abusua ase krataa yi ɛyɛ Joe K.D.O. Benny yɛ a ɔno yɛ executive secretary ɛde ma yɛ nana Gamashi Mantse ɛna ne nsa ɛhyɛ aseɛ yɛ a wɔtwerɛeɛ ɛde ɛkɔkɔ ma yɛ nana no mu a wɔn ɛwɔ Okuapemhene mu titiri pɔ ɔtwerɛ kɔma yɛ nana Okuapemhene ɔsɛ adeɛ kɔsi akufu ɔtɔ so mmiɛnsa sɛ saa nkuro a yɛabɔ ɔbɔ so yi ɛbɛyɛ ankama nana ɛnkɔ esan sɛ ɛnyɛ nka Okuapemhene ho sɛdeɛ report yɛ nya sɛ nana no sɛ ɛka adɔntenfo kɔ yɛ wɔ Okuapemhene ho ne wɔn de wɔn ka kyɛn sɛ nka Okuapemhene ho na ɛyɛ nkranman anaasɛ kaga man no ho firi ade bɔ ahyɛseɛ ebi akɔdi eastern region ɛna ebi nso na yɛ kyɛn mantam no ebi nso aba abɛdi ɛyɛ the greater Accra region deɛ na nti bi ne nkuro no bi yɛ Chinto ɛna ɛwɔ nsawɔmado agyere manya di ne yɛ na de akyɛn wadaroma afei Nsumia ano nso wɔ nsawɔmado agyere mansin no mu Lateman nso wɔ nsawɔmado agyere mansin no mu afei yɛsenti no yɛ nkuro yɛ ɛwɔ nsawɔmado agyere mansin no mu Chinto Nsumia Lateman ɛno ɛyɛ deɛ ɛwɔ nsawɔmado agyere man no a ɛna afei Ankwadobro ɛno nso ɛwɔ nsawɔm adɔgye man mu ɔkyerɛ sɛ ɛbɛyɛ a nkama nana ɛnkɔ ɛna ebi nso ti saa nkuro ɛwɔ nsawɔm adɔgye deɛ ɛwɔ eastern region ba Gama kyerɛ sɛ ɛyɛ nkran ɛman ɛka gaman no ho ntina saa afei saa asɛm ade bi a yɛka sɛ administrative boundaries sɛ aban ayɛ mantam no ɛno ɛnsesa the identity of people no if Gamanche asɛm ɔkɛn is anything to go by and ɛsɛ saa na ɛkyɛ pɛpɛ yɛ anɛ with the Yemen America, Gamanche Kratai, a bit dancer. And Afi, the West, Nadia, called a Kolibis or West, which is Adusa,
dade man ɛna papa ase ɛno deɛ wɔ ga west mensi no mo ɛwɔ the greater Accra region and crime pomponi mantam nti abusua krata ya beto ya no nti yɛhwɛ animu de be pf no ba bia sɛ yɛ na Akuapemhene de amri yewa kɔma wɔ mo sɛ na Akuapemhene be nya akɔ anase bia krata ya benti onkɔ a nyina de beto fom bia besan ba na yɛ de mu nkyeremu ɛne emu amanebo abɛsumi na yɛ ho zan sɛ yɛ soma mansan Ghana man nyina sɛ me nkyeremu yi ɛyɛ na nsɛm bi sɛ aba de bɛsom wa nyɛ sɛ bia titi nipa ntɛm da bi yɛ sɛ bia yɛ training pass na mmom madaro mebru sɛ bia bɛboa ne nyina yɛtimi asua de kakra de afa yɛ amano ne amane ho obani bɛka sɛ yɛ identity na yɛ ten nsɛm ase na aboa na yɛ kakra yɛ mpanyinfoɔ ka mɛtimi nso betimi aka amanfoɔ atebe na mas bidwa bɛtina nsɛm bi saa yɛ de ba bɛsom but whatever comes out of this development yɛ ba ne de bɛsom sɛ kɔba sɛ Okuapemhene akɔ wanya nkɔ ɔde anu yie ba ɛne ade nyina de bɛsom ne mu pa ne ɛbɔ sɛ bibia bɛyɛ asomtwe and let's commend nanu wɔ gamashi manche sanse ɔmayɛ no to bo aso so ɔmatwe no dɔkrata ɔdɔkwan so sɛ baabi wɔ hɔ bi a wobɛhu na mmeranteɛ no aba yɛ nte ase na akɔfa ɔhaw ne amane bebree aba ɛni kwan sɛ basa enti nananom de krata akɔ asomdwe kwan so saa na aboa na ama ɔtɔ yɛ da yɛ ntɛm sɛ ɔman Ghana kroyɛ yɛ de ntɛm sɛ ɔman Ghana na yɛ da bia yɛ kura mu na tumi aboa ama yɛ tumpo na tumi aboa ama yɛ from sɛ deɛ sɛ ne fata but ade baako a yɛ fɛfrɛ ne sɛ if government challenge the penny for some kind is anything to go by any and then asem what be say administrative region and it's a traditional region and I say traditional boundary no let's under culture do enti and they be american am dey am fa to say me free kwa bri e betimi abase and we be beba aban si o Asanteman tam me nka say masa asem dey am fa to keke aban si o Asanteman tam kwa ho no aye kese dodo na enam say kase nti ama mantam so afọ no bre e won totoye ne ade won tin sa de a mi bechem asem kan na machem na mi chemu a me ka kwabre ene sechere abom na ma ne mantam baako na bi ama friend say Ashanti North region and I say bi a sechere kwabre region na me mantam na hinkura kwa Asanteman pon eno say that bi aban bi koye ne sa ye mon point be basa but dem dey yen fato no aban bi koye ne sa eno nkyere say bi na Amanpohene anase bia na Akuapemhene na Amanpohene amamuso na Akuapemhene anase bia na Asanteman anase bia mimi krom kwabre ankase di kro be kase enam se ya che mantam na ebia ba bedi seche kwabre mantam ntino onka Asanteman be da bi ontimi nka ne sa isan se ye che mantam a it doesn't change the identity of people so likewise said ye enkane na the mpanyfo community bi se na ye wo nyina ye Ashanti colony and I say Asanteman tam na kwesi boni afedua bi enya afa wo kwame be chem say ya chem this ya chem a ye wa Asante na ye wo the bon hafo edua bi nso wo ntia say aden na wo mantam from na wo ba mantam from na the government check krata ya otwe atwe gidi say abayi na ya te ase say sane ma ni kwan say is twetwe ama ye sisi aso wo ne bia ho there e was a mbo ne tin say mo say say traditional boundaries there and no why ya to da say ye beche mantam see ye beche mansi mu no ensesa hwe likewise say ye fane sakra enche kwa nyina yehu bi na ye wo the brown half region and na 2020 as say ya mampene ku for the breast o chem e ma ye benya the brown region the Bono east region and the half region and the no science no e bia anu bi ye half be kase ye benya ye region ti no say see yan ka Asanteman bi there bi so nti yeti asese be boy na bibia ayasunje and ye di nsem we echi de beto fom bi be san ba ye de munchi ho eni mu amane ba besom na bibia ye abusia me da ase se wo jebre na o hwe me o by Grace TV so na mu za wo hwe me na ofri Okuapemhene mu anase bia nkran bobo so ofri wo ba bi onim e ho abakose mu amse o fa number no ene share videos na se okọ obo video na se a obo say we are not here to ho anwan atwe kasa bebre ye the telephone ye number na to no fa ne free na echeche mu akase be bitimi ati ase na aboa ama bibia ya so ofi yaman mu so ade ntia bia gama nche kase nkro bi wo eastern region ne man no fa de cheche mu che na free na ka cheche mu che yibesua de we are ready to learn pa sanso na ebia ofi Okuapemhene mu de ntia Okuapemhene we kase nkro bi wo ho a wo ga west mensi no greater Accra region then so I kind of don't think I want person kokosra mo ofa na wa cheche ni ma che na ya to ebo ase esua de na bibia enso ya so jimi da se ojebre na ohwe because one by Grace TV repem you be share abusua nyame nka ho makao bye bye your perfume near my degree home my own yesha na ne ye nije wo mu ne say
perfumes na ebo show ha no sa wo ba na wani ji hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he Shum ye bi no bi ti. ai ye ka tester na chere say nya sa na aba beto no unim de we a next na aha Share package now. ba wo hwe ti we amber glue we wo ho ti wo hwe Obe fili ahwe. ya ma unya na wo hwe na se wani je ho a na wa fa ti ye niam na de